Ɛnnɛ nkɔmmɔ a ɛda pono no so ne sɛ, ayɔnkofoɔ mmienu, wɔadi agorɔ akyɛ. Obiara nim ne biribi, ba baako yɛ secretive paa. Ɔtoo kɔ ɔkɔtoo Salome sɛ ɔne ne roommate anaa n'adamfo rehye so. Nti sɛ ɔbɛka akyerɛ Legonni no anaasɛ ɔngyae. Sɛ ɔpɛ a, mekyɛw me na mamfa ankyɛ no. Ankɔ yie ama wo nkyɛ sɛ ɛnkɔ yie ma me. Mɛka akyerɛ wo sɛ ma dated pɛn, still na emotions bi da so wɔ me mu. Ma ɔbaa no the benefit of the doubt. Asɛm sei na m'adamfo aka akyerɛ me afa wo ho. Sɛ mepɛ m'adeɛ a, mɛfa no saa atoa abrabɔ so because nipa sesa. Ɛbɛha no in in the term sɛ ɛbɛ torment no. M'adamfo no koraa no hɛ, ɔdɔ koraa bɛtena ani so. Nti wonya aware kim saa ɔbaa no ɔmpene sɛ wo ne saa nipa no bɛyɛ fi. Wenya kaa ma set date yi deɛ Legon nyɛ dɛn? agye sɛ me postpone date in the first place na me dwen ho. Me nso me deɛ ɛbɛha me nti mma ɔnware me me Ɔnwo a me wonyɛ nware me koraa. nware me nware. Mmarima gyaagye mmaa mpenatwe ahodoɔ kyɛn wɔn mu ara mmarima no nso mpenatwe ahodoɔ a wɔatwe.